to invite you to it doesn't matter what religion sine adie biara ne danyina efa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔaba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia Momma ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Madalang na dating ng pasahero, matumal na biyahe, mataas na presyo ng gasolina. Under the intense heat of the sun, ito ang halos araw-araw
This is what drivers like Roel and Bong have to face almost every day. In an entire day of flying routes, they think of nothing else but money to bring home to their families. There are times when, while flying routes, of course, you'd think about your family and your smaller income as a result of higher fuel prices. So instead of wanting to eat, you'd just eat at home in order not to spend part of your income. With the mercy of God, we have to be patient because we have to endure for our family. It's now starting. The number of passengers is gradually increasing. But we have to also work at night because if we rely on working during the day, it's not sufficient. One of the livelihoods where earnings are meager is being a manicurist. Even for a small family, the income will not be enough. No matter how many nails are cleaned and how many houses are visited by someone like Emily. Doing manicures is my source of income. Most of them come back after 2 weeks or 1 month. I also do gardening to provide for our other needs. If we really have nothing and there is no one to borrow money from, you have to cook porridge cup by cup so that a kilo of rice can last a few days. Or those like them who have to go out in the streets to earn money, every minute is important. That is why sometimes they skip meals. They are several of the people who the feeding program of the Members Church of God International wants to reach. Hardworking and patient people who save heavily in order to provide for their family. So a simple breakfast treat is a huge deal for them. First of all, I thank the God above because He made you instruments to come to us and give something like this. I am grateful to all of you for your kindness to us drivers. We seldom get to eat something like that, eggs, and from a feeding program like that. We have not experienced feeding programs. Thanks be to the Lord, for He does not forsake us. That is a huge help. Your outreach program is a big thing because like this, a meal that you serve, I can use the money I would have spent on that for other things. Many thanks to God. I pray every day. I say, Lord, please make a miracle what I will eat tomorrow. So I hope your church will not get tired of those like us. Thanks to Him, really, because there are people like you whom He uses to reach out to people in. So indeed, thank you very much. First to Him, the Creator, and to you, the MCGI. It is enough to hear from their lips their gratitude to God for what they received. The smiles on their lips are enough for us to feel happy because once again, we were able to show them a good way of life. Someone who preaches professes. Can a way of life profess? Which way of life? That which is according to the gospel. To God be all the glory and praises forever.
The peace of the Lord God be with us once again at this moment. To all our friends and our fellow men in different places of the world who will now listen as we study the doctrines of our Lord Jesus Christ, we would like to welcome you once again. And before we begin, we are inviting you once again. Let us all together pray for God's help through prayer. Let us all pray. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Our Father great and almighty, Panginoong Hesukristo, in the name of our Lord Jesus Christ, we come to you once again. Father, in our hearts we possess our eternal thanksgiving for every day that you are adding in our lives, especially for giving us the opportunity to achieve the desire of our hearts to continue to know your will by listening to your words. Thank you, Father, for giving us, for providing us with our needs every day of our lives, that though there are hardships in life that we encounter, there are problems that we encounter every day, and there are dangers around us we feel in our hearts. Deep in our hearts, we feel your love, your mercy. Thank you for letting us feel in our hearts that we wanted to listen to your words, and we desire to live a new life. And we wanted to fulfill your holy will. We know that this is the work of your mighty hands in our lives. Together with this, we draw near to you. We confess the sins that we have committed. Have mercy unto all of us. Father, please continue to forgive us now that we have forgiven those who have sinned against us. We beseech you once again, please be with us as we listen to your words. Please open our hearts and our minds. Help us, Father, to understand your will, that in our hearts the power of your words deeply enter and help us to keep them and remember in our hearts. Allow us, our Lord, to store in our hearts all the goodness that come from you, and altogether to start a life that is in accordance with your will. Have mercy as well on our fellow men and our loved ones who have no knowledge of your words. Please be with all your servants in all places to reach them of the news of salvation coming from you. Once again, let your peace rule in all homes and places of our fellow men and our brethren who are listening at this moment. We thank you in the name of our Savior, Jesus Christ. Amen. Stand up and praise
Diyos at Benchia magandang araw po sa enkoma inyong lahat, obibiara. kapatid. Yɛnuanom ne Sa awowo iba't ibang miame ahodo wiase. Sɛdeɛ mokrom mmra mote yɛn ka wɔ mu ɔte biara. Ɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pɛi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛnnɛ da yi yɛbɛtoa so wɔasua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na yɛne yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International. Yerɛtoa nsa afra mo Momma yɛn ho. Dɔnhwere kakra yi mu. Ɛnnɛ da yi ɛyɛ yawoda. Wɔ Philippines ne Ghana ha yi yɛne da ɛtɔ so nkron a yɛasua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na yɛn ɛbɛtoa so akɔpem ɛnɛ na wɔtwe ayawoda sɛnɛ. Na ɔkyena ɛne dwowoda nso yɛbɛtoa so. Na Yerɛtoa nsa afra mo sɛ Momma yɛntoa so nsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm nwie. Na sɛ musua wie a yɛnyere mo sɛ mommɛka yɛn ho. Na mmom mo ankasa mu ɛna mobɛtoa mo adwene afa ne yɛmu ti yɛn ho. Na deɛ yɛbɛtumi de yɛama mo ne sɛ montie yɛn gyidi a yɛsua firi Twerɛnsɛm kronkron a yɛkenkan akyerɛ mo no. Na yɛne da so wɔ ne sɛ mobɛtie nkyerɛkyerɛ no nyinaa. Na yɛpɛ sɛ yɛda obi biara nso a ɔbɛka yɛn ho yɛn yɔnko nipa anuanom a ɛfiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase. Kasa biara a motie yɛn wɔ mu wɔ no. Na yɛde sua no ntoaso wɔ nie. Bra yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na ɛnam brother eliseo no so na ɛba. Anuanom menkyea ɛkoma mo sɛdeɛ mokrom mmra mote yɛn nka wɔ mu ɔtie biara. Momma yɛnhyɛ ase anuanom. Da bɛn na yɛhyɛ papayɔ ase. Montie yɛba abɛkan Hebrifoɔ nwoma tidu a nkyɛmu 24 kɔpem 25. Na momma yɛnhwehwɛ yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne enyuma pa mu. Momma yɛnyina ha kakra. Asɛm a wɔde di dwuma ne sɛ momma yɛnhwehwɛ Greek kasam na asɛm a wɔde di dwuma wɔ Greek kasam ne yɛ
katano o na menim sɛ mabɔ ne yie a nanso asɛm no ase kyerɛ ne sɛ wobɛhwɛ biribi yie paa wohwɛ biribi yie na yɛkyerɛ aseɛ sɛ mama yɛnhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne enyuma pa mu na yɛbɛhwehwɛ yɛn ho yɛn honom ɛna wiase a yɛtemu obi anwene obi aho abrada me ya be mu aketewa no na sɛ impo wɔn a ɛno motempotem no ɛyɛ kwansine baako na da yɛntem kura no a yɛnim wɔnom anaasɛ fie a yɛtwam hɔ ɛkɔ sukuu no yɛnim wɔn na etwa kwansine mmienu kɔ sukuu me ne me nua ba ketewa onua ba Beth brother Daniel maame yɛmienu yɛtwa kwansine bɛboro mmienu ɛkɔ sukuu ɔmo a no ɔmo te mpotem ɔmo te akyirikyiri nyinaa yɛnim wɔn mo ne betumi aboa wo anaasɛ wɔn mo so na wo betumi ayɛ wɔn papa saa na abrabɔ te tete no ɛnɛ wɔn a tete efie baako efihye mu mpo obi anwene wo ho wɔn mo anwene nipa wɔne wɔn mo dan edin hwɛ ne mu no nanso asafo yi mu no yɛ wasɛdeɛ asɛm katano o kyerɛ sɛ o hwɛ biribi yie na yɛwɔ mmara nsɛm bi wɔ asafo ni mu ma anuanom sɛ wɔnom ɛhwehwɛ wɔn ho na wɔtwetwe wɔn ho nkɔ ɔdɔ ne enyuma pa mu kan twɛrɛ nsɛm no bi brother Daniel na mama yɛnhwehwɛ yɛn ho yɛntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne enyuma pa mu verse 25 na momma yɛnya yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom yɛ no na momma yɛtutu yɛn ho fo bradodo a mohunu sɛ ɛda no rebɛn botaye nti a yɛhyɛ yɛn sɛ yɛnhyiamu mumu no deɛ nti yɛwɔ nhyiamu wɔ asafo ni mu no ɛnte sɛ Catholic asafo ni mu sɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔ asɔre a wɔpaakɔ ɔmpaamɛnkɔ sɛ afe baako koraa na wɔmaayɛ a ɛmfa wɔn wodeɛ sɛ daa bɛdi wo a woda nko na wobɛkɔ anaasɛ da sinonko bi anaa fɔfida bi anaa wotɔ atade foforɔ bi hyɛ anaa wonya sika na apɛ sɛ wɔkɔ asɔre a ɛyɛ wasɛm ɛwɔ Catholic asafo mu haliga so ha asafo mu no sɛ wokɔ wɔn sɔre so ma sɛ kuta sika kuta afɔdeɛ ɛnyɛ saa bɛbu aba mu koraa ama wo ma abere biara a wobɛkɔ asɔre no saa nsɔre ɔmo so woba kuta sika abere bi bɛbɔ afɔdeɛ saa na nsɔre binimote na sɛ nyɛ yɛn ne nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu deɛ nta yɛde yɛadwene edi saa ne mɛyɛ kyerɛ no yɛna asɛda afɔdeɛ no ɛnyɛ sika no nko deɛ nta yɛhyia mu no ɛnyɛ sika no ne ade titire nti a yɛbɛhyia mu sɛ yɛbɛyɛ asɔre botaye mapa nti a yɛhyia mu no ɛne sɛ anuanom bɛhwehwɛ yɛn honom ate yɛn honom enka ne yɛabɔ obi biara ɔwɔ ahokyerɛ mu na sɛ obi yade anaasɛ obi wɔ amanneɛ a mama yɛnhwehwɛ ɛntwetwe yɛn ho nkɔ wɔdɔ ne enyuma pa mu na mama yɛnya yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom yɛ no ɛno nti ɛdeɛ ne ɛde yɛn adwene bɛdi akyire na mmom mama yɛtutu yɛn ho fo adeɛ yɛde yɛn adwene bɛdi akyire no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no yɛhyia mu sɛ bɛtutu yɛn ho fo na ahwehwɛ yɛn ho no akyire kwan de sɛ ne yɛtɔ me na akoro bi 1964 na mewɔ Kavite bɛkɔ asɔre wɔ Bakɔrɔ Kavite 1964 ebi a na yɛnya ngo mu binom saa brɛ na misua na mɛde bɛyɛ mfie du nson na mɛkɔ asɔre wɔ hɔ bɛyɛ bosome baako na mehunu sɛ na wonua bi hyɛ ataadeɛ baako no ade biara na mebisa no sɛ wonua wadwuma mu ataadeɛ ni ana
ɔka sɛ ɔda bi o na bɛka sɛ mefiri sɛ yɛwɔ adwuma mu ataadeɛ firi sɛ ɛno ne ataadeɛ a da yɛ a wohyɛ ba na akyire na mehunu sɛ wo nua no yɛ ohiani ofiri bi nakae ɛno ne adekode nti a da wɔhyɛ ataadeɛ baako no na wɔtwe so wɔ no mebrɛ no polo shirt na wɔtwe so no ɔbaa no wɔhyɛ ataade foforɔ no deɛ nti a baa ne saa ne sɛ na ayɛ sɛ ataadeɛ baako pɛ ne ɛwɔ oni ataade foforɔ biara na mmom sɛ wɔhwɛ biribi sei a ɛbɛkenya ɛbɛtwe wo ama woayɛ papa wɔ galamington do nso na mehunu sɛ mpaboa na ɛhyɛ wo nua no saa berɛ na mewɔ didibea anaasɛ restaurant na menya sika kakra na menya ma mɛyɛ wɔ sempɔkene na meyɛ asafo ba kɛkɛ wɔ asafo ne mu na mewɔ me ankasa ma didibea saa berɛ na me maame hyia ebia na wadi bɛyɛ mfie 50 anaa 50 anaasɛ 60 years saa berɛ na me maame hyia wɔn ne tire nyinaa yɛ tum na ɛberɛ na mekɔ Galamington hyia dan mu no mehunu sɛ wo nua bi hyɛ mpaboa a ɛnyɛ baako benkum nifa ɛnyɛ kala koro ɛyɛ no koro sɛ ampa sɛ yɛwɔ anuanom bi mu wɔ hɔ no mu a wɔyɛ ahiafoɔ mehunu ne mmɔbɔ metɔ slippers foforɔ kɔmaa no yɛn ne Onyankopɔn nkyerɛkyerɛ ase kyerɛ ma anuanom ɛno ne botaeɛ nti a wɔsɛ yɛhyia mu Momma yɛn hwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne enwuma pa mu awɔ sɛ yɛdwene nipa ho awɔ sɛ yɛnya abadaeɛ ne tema honhoma anuanom ɛfiri sɛ nokora asafo ne mu deɛ yɛn mfiti prako pɛ nhyia mu wɔ hyia dan mu hɔ kɛkɛ abra yɛn kyea yɛn ho na nokora wɔ mu no sɛ na sɛ impo yɛankyea kora no a ɛnyɛ hwee na bo mu hwɛ wɔ nua no ɔwɔ ahokyere mu no yɛhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu adentira adekoro no ara ɛna yɛka ho asɛm wɔ Mateo nwoma ne mu Awurade Yesu Kristo ka sɛ monwɛn na mommɔ mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu Momma yɛn kenkan Mateo nwoma 26:42 monwɛn na mommɔ mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu honhom mpɛdeɛ nanso honam no ɛyɛ mmerɛ yɛn ɛsan so yɛ asɛm foforɔ a yɛnsan so ankyerɛ aseɛ yie ɛwɔ Tagalog kasa mu aka no Greek kasa ne Brafo kasa mu sɛ monwɛn no kyerɛ sɛ wobɛhwɛ biribi Brafo kasa mu na sɛ monwɛn na mommɔ mpaeɛ anka sɛ ɛyɛ serepɛ Tagalog kasa mu yɛkyerɛ aseɛ no ɛsɛ ɛyɛ serepɛ mɛnna ɛwɛ sɛ wanserepa anadwo koraa na wobɛtumi anwɛn wɔma nkyerɛ aseɛ yi sɛdeɛ wokae na sɛ yɛsɛ sɔre anadwo na serepɛ no obi ada hwan na abɛhwɛ no anwɛn no hwan na abɛhwɛ no atwe na kɔ ɔdɔ mu asɛm wɔde wɔkyerɛ aseɛ wɔ Tagalog kasa mu no mapuyat ɛwɔ sɛ anka wɔkyerɛ aseɛ sɛ hwɛ biribi dwene nipa ho te sɛ ne wɔhwɛ wɔ Hebrew kasa mu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ sɔhwɛ mu te deɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ sɔhwɛ mu no nwɛn ebia na sɔhwɛ no mu de ne ho aba ɔbaa bi to nsa afrɛ wo mesrɛw kogya me ha obiara nka me ho ɛna wɔagya wɔ yere ne wɔ mma hɔ ɛna wɔkɔdi saa adwamanfoɔ no akyi nwɛn ma wɔadwene nna hɔ ahwɛ no wɔkɔ sɔhwɛ mu de kan nwɛn na hwɛ sɛ bɔne bi ba na wɔankɔ ankɔtɔ sɔhwɛ mu nwɛn ma w'ani nna hɔ hwɛ baabi a wokoro ebia na wokɔ baabi a yɛnom nsa anaa baabi a akorɔnodeɛ ɛkɔ so anaa akorɔmfoɔ wɔ ana baabi a yɛnom nnubɔne obi sɛ brabɛs ne yɛnkɔ a dwene ho na nwɛn sesehwɛ sɛ biribi ko na wokɔ akɔyɛ na yɛade pa anaasɛ ade bɔne saa ara so na yɛhyia mu wɔ nhyiamu no mu ana yɛba asɔre a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ anuanom akyira kwan ɛtwetwe yɛn ho nkɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu
na Momma yɛnya yɛn ho nhyiamu ɛhɔ na adwene no firi adentira deɛ ntia wɔ Nyankopɔn ahyɛ no yanom sɛ wɔanom nhyiamu mmom ɛno nti yɛnom ne nkyerɛkyerɛ no mu baako a yɛde bɛyɛ adwuma wɔ asafo ni mu yɛbɛbɔ mu ahyiam ɛno ne yɛ nasɛdeɛ ɛsɛ Momma yɛnya yɛn ho nhyiamu na botaeɛ di kan na sɛ anuanom bɛhunu wɔn ho na yɛtumi ada yɛn dɔ na yɛn tema adi akyerɛ anuanom na yɛatwetwe yɛn ho akɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu na nhyiamu mu no ɛsɛ Momma yɛtutu yɛn ho fo ɛyare a wohia wɔhunu woyɛ Okristoni a ɛhia sɛ yɛnya adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban Akristofoɔ deɛ adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban ne sɛ da bia yɛbɛtu yɛn fo te sɛ kaa da biara de dwuma no yɛhia maintenance anaasɛ adeɛ ha yɛbɛtumi de yɛabɔ yɛn ho ban yɛhia sɛ yɛsesa kaa no engine oil na yɛhwɛ kaa no nsuo dodoɔ wɔ mu ɛwɔ sɛ kaa no da biara no yɛhunu maintenance wɔ mu Akristofoɔ nso saa ara na adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban no ɛyɛ tema ne wɔdɔ a yɛbɛnya ma yɛn ho onuadɔ na afei yɛtutu yɛn ho fo afutuo de bɛma yɛn ho no yɛyɛ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɛno na bɛkanya yɛn atwe yɛn akɔ wɔdɔ ne nnwuma pa mu ɛhɔnom na yɛn dɔ a yɛwɔ ma anuanom bɛhyɛ ase afiri ɛna sɛ ba papa yɛ mu na sɛ da yɛtumi tutu yɛn ho fo a na yɛtumi anya akwankyerɛ ɛwɔ yɛ daa abrabɔ mu da so nsɔre ahodoɔ mu no tirimopɔ pɔtenti a wɔnom ahyia mu no sɛ asɔfoɔ no pɛ sɛ ɔmo hyɛ no ɔmo gye sika ɛno nti sɛ woni sika a bɛbɔ afɔde a waba mu kura bu nanso sɛ woni sika sampa sɛ woni sika sɛ woni sika a wɔde bɛtɔ slippers wofiri sɛ wɔ Nyankopɔn nte wase anaa wonim sɛ Nyankopɔn nim sɛ mpa yɛ anuanom ahiafoɔ wɔn nni hwɛ wɔ asetena yi mu na ɛnyɛ ɛno nti ɛna bɛbu saa wɔ anuanom anim tia yɛahyɛ yɛn sɛ yɛnhyia mu anuanom ahiafoɔ nso ka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛhunu ne hia na afei atwetwe yɛn akɔ nnwuma pa ne wɔdɔ mu bɔma yɛnkenkan James 2:1 Menianom Momma nipa animhwɛ ne yɛ Awurade Yesu Kristo ɔyɛ ne monyam wura no gyidie inni afira bɔma yɛnyɛ nipa mu yiyimu na sɛ wɔ nipa wɔhyɛ sika mpɛntea ne ataadeɛ fɛfɛ ba mo hyia dan mu na wɔhia ni nso de ataadeɛ tantan ba hɔ na mohwɛ deɛ wɔhyɛ ataadeɛ fɛfɛ no na moka sɛ wo deɛ tena deɛ ɛyɛ ha na moka kyerɛ wɔ hiani no sɛ wo deɛ gyina no ho anaasɛ tena menan ase adwa ho ha ɛno ɛnyɛ pae na mo pae mu na mo ayɛ adwene mmɔne atemmufoɔ saa nipa no yɛ nipa bɔnefoɔ na sɛ obi ba mo hyia dan mu sɛ dɛ ɔmo tene Yakobo ka kyerɛ Yudafoɔ no na sɛ obi hyɛ ataade fɛfɛ ɛba mo hyia dan mu na ɔhyɛ sika kɔkɔɔ kawa ahyehyɛ ne ho bebree ɔhyehyɛ nhweneɛ ɛne kɔmmuadeɛ ɛba mo hɔ na ohiani nso hyɛ ataade tantan ba hɔ a ɛnyɛ akyiwadeɛ ɔmo tene Yakobo ɛka sɛ obi mpo hyɛ sika kawa ana ataade fɛfɛ ɛba mo hyia dan mu na moka kyerɛ sɛ ɔno deɛ wɔntena baabi ɛyɛ no na ohiani nso de ataadeɛ tantan ba hɔ ebi a ataadeɛ mu kɔ bɔbɔ ntokuro anaasɛ ataadeɛ ateteɛ ɔno mpo wɔ ho kwan sɛ owura hyia dan mu hɔ bi na Judafoɔ yom kuta adwene bɔne mpo yɛ ɔmama obi a wɔhyɛ ataade tantan kwan mpo aba hyia dan mu hɔ nanso Church of Christ asafo wɔ Philippines no wɔhyɛ t-shirt ɛma wɔma hyia dan mu hɔ na wɔn kyerɛkyerɛ ɛne twerɛ kronkron no mu adentira ɛfisɛ tete asafo no mu mpo ohiani hyɛ ataadeɛ tantan kɔ hyia dan mu hɔ koraa yɛma no kwan ma ne wura mu nanso wɔn mo deɛ wɔhyɛ t-shirt ɛma wo nwura hɔ anuanom ka yɛn akyerɛ mo mɛmɛto nhyɛ wɔn mo so
meka ye ya kyerɛ mo sɛ de be ya anya hwee no mo be hunu sɛ ye no mo wɔ twerɛ kronkron no mo wɔ Akristofoɔ mpotemo tete mmere mu no ya wɔ ebinom wɔ hɔ no mo na wɔ yɛ ahiafoɔ na ohia bɛn pa na wɔ no wɔ mu wa wobetumi aka sɛ bia na ohia buburu every say na wɔ no inni hwee ya wɔ Akristofoɔ binom wɔ hɔ no mo na saa na wɔte Korintofoɔ nwoma edi kan etidu baako ankyɛmu aduonu mmienu na muni afia modidi na monum wɔ mu ana sɛ animutia na mobu Nyankopɔn asafo no na mogu wɔna woni bie no animu ase abra nuanom a wɔ Korinto hyia mu no wɔn de nuane bae ebedi ebi boboroye akom de binom awote ne Paul etu wɔn fo ka sɛ muni afia modidi na monum wɔ mu ana sɛ animutia na mobu Nyankopɔn asafo no na mugu wɔna woni bie no animu ase every say ya wɔ nuanom binom wɔ hɔ no ma wɔn inni hwee wɔn amfa hwee ankuta kom de wɔn ano nti sɛ wo ba bedidi a didi wɔ wa fie adentira onua woni hwee no ebi kura na kom de no wa ma ne biribiara ya wɔ nuanom ahiafo a wɔn inni hwee wo re mmɔ nkɔ ne nkɔtɔ na so wo nua no oni hwee nti wanya bi ani wa ama no yɛne do wɔte ne Paul ka ebi aboboro kom de binom yɛnken kan 1 Corinthians 11:21 every say wo biara di wɔn ara na aduane ansa na kom de binom na binom nso aboboro nsa yaronte wɔn mo nwene wɔ wɔn nuanom ho obi adwene wɔn nko ane de ye ho ebi omodi wɔn ankasa aduane kom de binom ebi aboboro nsa kyerɛ sɛ ebi yedidi aboroso ebi nso anonom aboroso nti wɔn nyina aboboro arosɛ wɔn firi sɛ yɛn ne yɛfrɛ na Awurade yedidi a asafo kyerɛkyerɛ ne yɛmmerɛ mu no ebi a obi wɔ sika bebree de nsa pi eba nombroye na so kom de binom yɛwɔ binom hɔ no ma no woni hwee yɛne do wɔn tene Paul kana mugu wɔna woni bie no animu ase wɔn ntumi mpo amfa hwee amma paano kura no woni bi don tene Paul sɛ menyimu ayɛ ana yehu de menyimu ayɛ de mo yɛ ne yɛ mfomsoɔ ano nti yɛne do wɔn tene Paul kan ya safo ne mu no ampa sɛ yɛwɔ binom hɔ no ma woni hwee anuanom bɛkyerɛkyerɛ mo saa nneɛma yi yɛhyɛ yɛn sɛ yɛnhyia mu sɛ de yɛbɛyɛ a yɛbɛhunu yɛn ho akyira kwan sɛ yɛhyia mu bɔ mu a ɛyɛ na yɛ sononko yɛnya anigye atenka sononko bi ɛwɔ nhyiamu no ase yɛnya akoma mu anigye yɛnya anigye wɔ yakoma mu wɔma yɛnkenkan Yohane nwoma eti baako nkyɛmu 12 2 John 1:12 me wɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ monhwɛ wɔn tɛ ne Yohane Nyankopɔn hyɛ mpakani me wɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ Vesaya ne kasa mu ase me wɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ asɛm mama himpit kyerɛ pɛpɛɛpɛ na yɛn anigye awie pɛyɛ anigye a awie pɛyɛ no sɛ woka anuanom ho a wone wɔn hyia mpo ne mpo a na wonya anigye awie pɛyɛ mfato bra na mewɔ Philippines apart me sifiri simpie ne so ɛnante anuanom mu ɛfɛ sɛ yɛnyina yɛbɔ mu a yɛnya anigye yɛsenonko
Ase anyonkofo dada bi a wo mo ahyia mu bio. Omo kae odo ne ne asisi pen. Saa na te wa asafo ni mu ayomra nsɛm ma yɛn sɛ yɛbɛsa ne ahyia mu bio. Mama yɛn fa nhye yetirim. Botaye de kan ne sɛ bɛhwehwɛ yɛn ho makyira kwan. Ade a wohia ne di mu sɛ bɛtutu yɛn ho fo. Mama yɛnya no nto ho kakra. Mama yɛhwehwɛ mu na sɛ yɛhyia mu a ade ne yɛbɛyɛ. Katolekfoɔ gidie mu no. Abra wa mo yɛ asɔre na ebiti abɔntene ɛno mo cigarette. Ebi no mo ntaa. Yene ne yɛ kɔ so wɔ Philippines. De mepɛ sɛ meka ne sɛ yɛhyia mu a asafo ne mu no yɛ wɔ dwumadie. Mama nhwɛ mu mfitwere kronkron ne mu. Tete Akristofoɔ no hyia mu. Mama yɛnkenkan nhyiamu bi a ɛkɔɔ so wɔ Tete Akristofoɔ no mu. Wɔ asomafoɔ nnwuma etia de no nkyemu nson Acts 27. Na ɛnawɔtwe moda edikan no a yɛhyia sɛ yɛrebubu paano no. Paul kasa kyerɛ wɔn efisade akye a ɔbɛkɔ. Na wɔtoa asɛm no so ara kosii ɔdasuo mu. Wasɛmpakani Luka aka sɛ ɛnawɔtwe moda edikan no a kyerɛ kwasieda. Kwasieda ɛno ne nawɔtwe moda edikan. Adwoda, benada, ukuoda, yawoda, ne memeneda. Memeneda ne da etoso enson. Twere kronkron no mu no, memeneda ne da etoso enson. Ɛno nti na wɔtwe no moda edikan no yɛ kwasieda. Na anuanom ahyia mu hɔ. Ɔmotene Luka ɛka sɛ na wɔtwe no moda edikan na yɛhyia asɛ rebubu paano no. Paulo kasa kyerɛ wɔn efisade akye a ɔbɛkɔ. Na wɔtoa asɛm no so ara kosii wɔdasuo mu. Kyerɛ sɛ yɛnhyia mu no fa kɛseɛ. Yɛde sua Nyankopɔn asɛm. Yɛde sua Nyankopɔn asɛm. Masia bɔso bio. Bɛma to nhyɛ wɔ biara so maabu mfu. Mento nhyɛ wɔ so mene wuni asɛm. Mede yɛde wɔtwerɛ kronkron no mu na mɛkyerɛkyerɛ. Ɛwɔ asɔfoɔ ne so twerɛ kronkron no mu sɛ yɛnhyia mu ne fa kɛseɛ. Yɛde bɛsua Nyankopɔn asɛm. Ɛno nti wɔn ne Paul ka asɛmpa no kɔpem wɔ dasuo mu mpo. Adedira. Katolekfoɔ mu deɛ ɛbra wɔn mo ahyia mu no. Bo no asɔfoɔ na bu nkotodwe na ɔtoto ne nsa koe no ɔnwanwan ne nsa na afei ɔmo ɛnwan hyɛ ne saa. Ewa afɔrebukyia no so mo yɛyɛ amanneɛ bebree. Na afɔ obi akenkan twerɛ kronkron no. Na ɔkenkanfoɔ no bɛka sɛ akenkan a edikan. Na wakan twerɛ nsɛm baako anaasɛ mmienu bi. Ano ne akenkan edikan na ɛyɛ adwomtofoɔ no ato dwom. Asedanka Nyankopɔn, asedanka Nyankopɔn. Wode wɔn nsɛm kronkron abrɛ yɛn yɛda wase. Wohwɛ abɛfiri sɛ ɛda ama efisamo to dwom. Na ɔkenkan foforɔ nso aba kenkan ɔkan twerɛ nsɛm baako anaa mmienu. Ɔkan wie ɔsɛ asedanka Nyankopɔn. Yakakaza kenkan toso mmienu asedanka Nyankopɔn. Sɛ wode wɔn nsɛm kronkron abrɛ yɛn yɛda wase. Ɔmo kenkan twerɛ nsɛm no nko a yɛnkyerem. Na osofo na to nansesem na afi wo ma hye wo maas no ase won hye da nte Nyankopɔn kyerɛkyerɛ papa biara omo kenka twere konkone krata fa nan bi omo san so kra nkyerem wa wonte ase no kra asafo yi mu no ente saa wa ha ye ne nhye mu ne fa kese ye de besua Nyankopɔn kyerɛkyerɛ na ye nya ye ho nhye mu sɛde ebinom yɛ no na Momma yɛntutu yɛn ho fo bradodo mo hu no sɛ ɛda no reba nti hia Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ bradodo mo hu no sɛ ɛda no reba na bra ɛda no reba no Momma yɛntu mmere yɛntu yɛn ho nsi wonya adagye pii emfa insua Nyankopɔn asɛm
Tete Akristofoɔ no hyia mu. Botaye ntia wɔn mu hyia mu ne sɛ wɔbɛhunu wɔn ho. Na wahwɛ sɛ ebinom wɔn no betumi ahwehwɛ wɔn ne kyerɛ kwan ayɛ wɔn papa ana. Wahwehwɛ sɛ ebinom hia futu ana. Ebetutu yɛn ho fo. Afei Momma yɛn hyia anuanom. Nnoɔma bɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɔ abura yɛhyia mu. Momma yɛn kenkan 1 Corinthians 14:26. Na afei de anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom, obi wɔ nkyerɛkyerɛ, obi wɔ kasa bi, obi wɔ adi, anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ. Momma ne nyinaa enye deɛ ma nkɔsoɔ. Yɛn ɛwɔ twerɛ kronkron mu ana? Catholic twerɛ kronkron ne Protestant twerɛ kronkron na bi wɔ mu ana? Sɛ boha no kasa mu na sɛ na afei deɛ anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom, obi wɔ nkyerɛkyerɛ, obi wɔ kasa bi, obi wɔ adi, anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ. Momma ne nyinaa enye deɛ ma nkɔsoɔ. Kapampanga ne kasa mu na sɛ na afei yɛde anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom, obi wɔ nkyerɛkyerɛ, obi wɔ kasa bi, obi wɔ adi, anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ. Momma ne nyinaa enye deɛ ma nkɔsoɔ. Anonte ayade mu da hɔ pefe sɛ yɛhyia mu a ɛwɔ dwumadi ɛyɔ. Ɛnyɛ ne wɔpɛ na wɔba abɛyɛ. Sɛ yɛhyia mu mo biara wɔ dwom. Anonte na yɛto dwom wɔ yɛnhyia mu ase no. Ɛwɔ sɛ dwom to wɔ kɔso. Ebinom bɛbisa sɛ na ade nti kora na wohia sɛ yɛto dwom. Anuanom ahunu adwom ɛyɛ nnoɔma no mu baako a ɛyɛ anigyedeɛ ɛwɔ nipa abrabɔ mu. Ɛnti na dwomtofoɔ nya sika no. Dwumadi no mu baako anigye wɔ mu ɛyɛ dwomtoɔ. Ebia na munim anaasɛ bia yɛ nkyerɛ mu. Nanso dwomtoɔ ɛde anigye bra akoma no. Abra na yɛbɔ wiase no. Yɛbɔ yɛ wiase yɛte mu yi no. Saa abra na nipa bi ani wiase. Abra na yɛbɔ wiase na abɔfoɔ to dwom. Ebia na munim sɛ adwomtoɔ anaasɛ nnwom kora nyine sine wiase ankasa mu. Bɛpɛ sɛ mehunu nnwom abɔfoɔ no toyɛ. Abra yɛbɔ wiase. Momma yɛn kenkan Job 38:4. Mesrɛ mo anuanom montie na mobɛsua biribi. Monte mfiri afoforo. Momma yɛn kenkan. Ɛhe na wɔ bra meto asase fapem. Sɛ wɔwɔ ehunumu a kan. Hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ wonim ana? Anaasɛ hwan na wɔsa so homa? Ɛdeɛ so na wɔde ne nyina so asiyɛ ana hwan na wɔde ne twa so tibo to yɛ? Bra de kyɛn soroma bɔ mu to ahurisie dwom. Na wɔsoro dɔm nyinaa bɔ osi no. Onyankopɔn ka kyerɛ Yob sɛ, abra no ne na kasa no ka kyerɛ Yob sɛ nenim dio wɔ ne nɔɔso. Onyankopɔn ka kyerɛ Yob sɛ he na wɔwɔ bra meto asase fapem. Sɛ wɔwɔ hunumu akan. Yɛn de wɔka kyerɛ Yob. Hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ? Ɛno nti nokore wontume mpo sɛ asase wɔ ne susuyɛ. Ɛwɔ ne susuyɛ wiase no wɔ ne susuyɛ sɛ de Nyankopɔn na wɔbɔ wiase no asɛm teɛ. Wiase wɔ ne susuyɛ. Monma adekode ntira. Sanka wiase ne susuyɛ anka nyɛ. Nka yɛntume mpo ntena wiase. Hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ? Wonim ana? Anaasɛ hwan na wɔsa so homa? Ɛdeɛ so na wɔde ne nyina so asiyɛ. Ana hwan na wɔde ne twa so tibo to yɛ? Bra de kyɛn soroma
bɔɔ mu too ahurisie dwom twerɛ kronkron no mu no adekyeɛ nsoroma a wɔbɔɔ mu too ahurisie dwom no yɛ abɔfoɔ adekyeɛ nsoroma a ɛwɔ twerɛ kronkron no mu a na wɔn to dwom no wɔyɛ abɔfoɔ Momma yɛnkenka na dii sɛm ati baako nkyɛmu aduonu Revelation 1:20 nsoroma nson a wohunu no me nifa soɔ no ahu ntasɛm no ne sika akaneadua nson no nsoroma nson no yɛ asafo nson no abɔfoɔ na akaneadua nson a wohunu yɛ no yɛ asafo nson no nsoroma nson no yɛ abɔfoɔ sɛdeɛ twerɛ no seɛ nti twerɛ kronkron no mu deɛ nsoroma kyerɛ sɛ abɔfoɔ abra na Onyankopɔn ɛbɔ asase yi no adekyeɛ nsoroma ato dwom yɛfrɛ wɔn sɛ Nyankopɔn mma anaasɛ wɔsoro dɔm na wɔn ɛbɔ ose yɛnom ne abɔfoɔ yɛfrɛ wɔn sɛ Nyankopɔn mma anaasɛ ɔsoro dɔm abra na nipa nya maaeɛ no na abɔfoɔ wɔ hɔ nti abra na yɛnya mma nipa no na asase no nko na yɛbɔ no na dwomtoɔ kora wɔ hɔ dada adekyeɛ nsoroma ato ahurisie dwom abra yɛbɔ wiase no na abɔfoɔ ɛto dwom ɛno nti dwomtoɔ ɛyɛ nnwuma pa no mu baako a nipa betumi ayɛ abɔfoɔ no yi Onyankopɔn ayɛ abra na Onyankopɔn ɛbɔ wiase no wɔmoto a yɛyɛ dwom ma Onyankopɔn kamfo no ɛsiane wiase a no wɔ bunti ɛyɛ adepa saa ara nso na ɛteɛ Onyankopɔn asafo ni mu sɛ anuanom hyia mu a ɛwɔ mmara nsɛm sɛ yɛhyia mu a wɔn bi wɔ dwom mɔdeɛ mɔnwene ho anuanom yɛtɔ dwom ma biribiara yɛtɔ dwom ma flankaa no yɛwɔ national anthem sɛ yɛwɔ wɔtɔ dwom mpo ma wo maame mafeda na wote bɛn me maame nti wowɔ dwom kora ma wo maame asɛ wɔ dwom ma wo maame a adwom nso wɔ hɔ ma wo papa me papa me deɛ ɔda mu sononko me papa me deɛ ɔyɛ ma me paa mohuno wo nkwa na nyinaa wotena mu sɛ ɔba no aba abɛsene sɛ abɔfra no aba abɛsene ɛsɛ deɛ wo se ɔbaa bi pɛ ɛna sɛ woyɛ ɔbaa a bia na yɛ sɛ wo pɛ woyɛ ɔbarima a bia na wo se ɔbaa bi pɛ wobɛsen ato dwom bio Philipia mam no bɛrima no wɔpɛ ɔbaa bi no ɔbɛkɔ akɔgya ne mpoma akyi no wɔtɔ dwom ama no ɔse wo nkuto na mɛdɔw mɛnkwa na nyinaa ɛno nti wowɔ adwom ma wo maame wo papa wowɔ dwom po ma wo man mɛyɛ Philipiani yɛwɔ dwom po ma anoma a yɛakye no ahyɛ boom anoma a wotumi tu faafaa wɔ wiem na wakye no ahyɛ boom no wɔbɛsu yɛyɛ anoma wakye no ahyɛ boom anoma nso a wɔ boom anoma a yɛkum no nso ɛwɔ dwom onipa tirimɔdenefoɔ wakoma ɛni abadaeɛ na sɛ wɔgye me nkwa firi me nsɛm a anoma bi bɛsu adentira ɛresɛ sei na ɛhyɛ aseɛ obi too boɔ ɛbɔ anoma ketewa bi wɔ dua so na boɔ no ɛbɔ anoma ketewa no ntaban na ɛɛya wɔntumi mpo antu na wɔnya atenka bi
So who say ye nipa no waka ase anoma ketewa na yeto bobo no ka asɛm bi onipa trimɔdenfo wakoma eni abadaye na sɛ wogye me nkwa firi me nsɛm a anoma foforo bi besu ebi a anoma ba akopɛ ne besu ɛwese bia na wɔyɛ anoma a ɔnwoyɛ berema ne bedeye na sɛ owu a nyinipa ba akopɛ ne besu pa bebre besu ye wonyo mpo ma pan no ayeto ice cream po wana watonton ice cream eto dwom ebi mpo to enyo kra mpo fa fish ho na fish abomu ede pan no a yentumi anton mpo amano ansa e wonyom pan no a obi anto no abobontu enti nkama hese yeto dwoma de biara na hwese pa ba ko a abɔfoɔ no de kyerɛ yɛn ne sɛ abra na wo Nyankopɔn ɛbɔ asase yi no wɔn moto dwoma wo Nyankopɔn ade edi ho adanse kyerɛ sɛ abɔfoɔ no to dwoma ma wo Nyankopɔn no bɔma yɛn kenkan ade sɛ metin so nkyɛmu du baako na abɔfoɔ no nyinaa atwa ahenwa no ne mpenifoɔ no ne atiasefoɔ baanan no ho ahyia na wɔde wɔn anim butubutu fam ahenwa no anim na wɔkotow wɔ Nyankopɔn ka sɛ amen nhyira ne animuonyam ne nyansa ne aseda ne anidie ne tumi ne ahoɔden yɛ Nyankopɔn de adaadaa amen. Abɔfoɔ no wɔyɛ dodo wɔsɛn Yohane sɛ abɔfoɔ no dodo ayɛ mpem ahodoɔ mpem Momma yɛn kenkan brother Daniel na mehwɛ na mete abɔfoɔ bebree a wɔtwa ahenwa no ne atiasefoɔ no ne mpenifoɔ no ho kɔntɔnkron enne wɔnano si mpem ne mpem ahodoɔ mpem ade sɛ meti num kyɛmu du baako ade na abɔfoɔ no yɔye wɔn eyi wo Nyankopɔn a wɔsoro no animuonyam aye ɔmo yi na yɛhwɛ na animuonyam Revelation 5 verse 8 na wɔgye nwoma no atiasefoɔ baana no ne mpenifoɔ aduonu na no hwehwe ase adwama no anim wɔnyina kurekura nsankuo ne sika mfamfa a ohwam a ɛyɛ ahotefoɔ mpaebɔ no ayɛ no mama na wɔtɔ dwom foforo sɛ wɔfata sɛ wɔgye nwoma no na wobue ne nso ano no efisɛ waku wɔ na wɔde wo mogya atɔyɛ na ma wo Nyankopɔn efiri emusua ne ɔkasa ne nkorɔfo ne aman nyinaa mu ayade mu da hɔ pefe sɛ wɔn a wɔso te sɛ mpenifoɔ aduonu nan atiasefoɔ baanan no wɔn mo to ayɛ dwoma wo Nyankopɔn na saa abɔfoɔ beberebe yi na wɔn mo so ɛto dwom na wɔn mo to dwom ayi wo Nyankopɔn ayɛ yɛkenkan Revelation 15 verse 1 na mehunu nsɛnkyerɛnne foforo bi wɔ soro na mehunu nsɛnkyerɛnne foforo bi a ɛso na ɛyɛ nwanwa wɔ soro abɔfoɔ baaso a wɔkurekura wɔ ha wo musuo nso na etwa to a ɛno na etwa Nyankopɔn abufuo no to na mehunu biribi ɛte sɛ ahwehwɛ po a ɛgyafra mu na wɔn a wodi aboa no ne honi ne din kunta hyɛnsodeɛ ho nkunim no gyinagyina ahwehwɛ po no ano kurekura Nyankopɔn nsankuo na wɔto Nyankopɔn akoa Mose dwom ne adwama no dwom sɛ Awurade Nyankopɔn ade nyinaa so tumfuo wonwoma yɛ akɛseɛ na ɛyɛ nwanwa wɔn a wɔsoro dɔm abɔfoɔ mpenifoɔ aduonu nan atiasefoɔ baanan wɔn mo nyinaa ɛtotɔ dwom yi wɔ Nyankopɔn ayɛ afei de bɛpɛ sɛ meka ne sɛ
asase so abofo ne ba asase so mpo omoto dwom omayenkenka Luka ngmati mienu nchemu nson Luke 2:7 na owo na bakan barima na wode ntoma kyekyere no na de neto emode de daka mu efrise wanya kwan ahohodan mu na enyanhwefo bi wo saasase no so da wuram rewan won enyan kuyo anadwo na Awurade bofo begina won nkyɛn na Awurade anim onyam rantwa won ho hyiae ne ho kase ka won na wabofo no se won se mu nsuro na hwɛ mede asempa a ɛyɛ anigye pii na ɛbɛyɛ amanyina dia merebrɛmo se enne wawo agyenkwa a ɔne Kristo Awurade no amamo wɔ David kurom na yɛn ne monsenkyerɛne mobɛhunu akokwa wɔde ntoma kyekyere no se wɔda ɛmode de daka mu na empofrim ara wɔsoro asafo bebree bɛka ɔbɔfo no ho yi wɔnyankopɔn ayɛ sɛ hanimo onyam enka wɔnyankopɔn wɔsoro soro na asomdweye enka enipa a wɔso n'ani wɔ asase so katlakafo kramfa yenkere enwom ana ɔbɔfo no a ɔka kyerɛ enyanhwefo no a ɛda wura mu hɔ no wɔka kyerɛ wɔn sɛ wawo agyenkwa Awurade Yesu Kristo na empofrim ara wɔsoro asafo bebree bɛka abɔfo no ho yi wɔnyankopɔn ayɛ abra wo Awurade Yesu Kristo honam fam no wɔsoro abɔfo bebree ayi wɔnyankopɔn ayɛ to ayɛ dwuma wɔnyankopɔn sɛ saa dwuma Bluetooth connected. Gloria in excelsis Deo. Na ebra na yebo wiase no abofo to dwom ebra ye wo Awurade Yesu Kristo no abofo nso sa to dwom wonyankopɔn kura to dwom munimu ananuanom wonyankopɔn agya nyankopɔn no ankasa mu ɔtɔ dwom ne ba Kristo no nso to dwom yɛn ɛwɔ twerɛ kronkron mu yɛn kenkan Hebrifoɔ nwomati mienu nkyɛmu du baako na deɛ wɔte yɛn ho ne wɔn a wɔte wɔn ho nyinaa wɔ abɔsoɛ baako ne sɛ enti anya no aniwu sɛ ɔbɛfrɛ wɔn anuanom sɛ mɛbɔ wo din makyerɛ me nuanom asafo mu na mɛto ayɛyie dwom mama wo Awurade Yesu Kristo kan sɛ mɛbɔ wo din makyerɛ me nuanom asafo mu na mɛto ayɛyie dwom mama wo nti mo hono dwom to ɛyɛ nhyia mu no mo fa adeɛ a ɛwo hia yɛbɛto dwom ayi wɔ nyankopɔn ayɛ woto dwom ma wo mpena woto dwom ma wo yere ebia ebra woto dwom ma wo yere no wode wakoma nyina na ɛto ɛyɛ wo nkuto na medɔ wotumeto dwom ma ho nyina si danso amanfo oto a wɔyere wɔn ho to mode muntie wɔn a wɔmɔte ahwe obi dɔ monyum a ɔmonyo obi dɔ monyum ɔmɔto dwom poma wɔn adɔfo ne enema nwanwaso a ɛkɔso wɔ nipa bakɔsɛm nyinaa ɛbra na yɛbɔ wiase no abɔfo to dwom ɛbra yɛwo Kristo na abɔfo to dwom atemuda ne nso abɔfo bɛto dwom na Akristofoɔ nhyia mu nso nkyerɛkyerɛ no baako a wɔsɛ yɛhwɛ na sɛ yɛhyia mu a momo bi wɔ dwom hwan ne yɛbɛto dwom akyerɛ no
yɛbɛto dwuma kyerɛ Maria na every say amoto nnwom bi ka sɛ Catholics also seem to sing rush. Catholic to dwom ma ontene rush na ontene rush a yɛdɔ no wɔ nnwom ayɛ nwanwa wagya wahotɔ hɔ aba bɛfa ɔsom adwuma Catholic to dwom ma ontene rush na so twere kronkron no mu hɔ no yɛahyɛ yɛn sɛ nhyɛmu ase yɛnto dwom yɛnom ne ɛnomanoma baakɔ wɔ yɛn nhyia mu no mu yɛasɛ misa ne sɛ hwan ne yɛbɛto dwom ama no wɔ Kolosifoɔ nwoma etimi nsankyemu 16 Momma Kristo asɛm no ntɛm wo bebree monkyerɛkyerɛ na monkasa nkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu momfa sankuo so nnwom ne ayɛyie nnwom ne honhom nnwom ento dwom ɔda so wɔ mo akoma mu ɛma wo Nyankopɔn ɛno nti yɛbɛto dwom ayi wo Nyankopɔn ayɛ yɛbɛto dwom ɔda so yɛ na akoma mu ama wo Nyankopɔn ɛka no sɛ boha no kasa mu Momma Kristo asɛm no ntam mu bebree monkyerɛkyerɛ na monkasa nkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu momfa sankuo so nnwom ne ayɛyie nnwom ento dwom ɔda so wɔ mo akoma mu ɛma wo Nyankopɔn yɛbɛto dwom yɛnto nnwom ma Maria na ɔte ne rush na sɛ yɛsom wo Nyankopɔn a yɛbɛto dwom ama no ɔno na yɛbɛyi no ayɛ yɛbɛto dwom ama wo Nyankopɔn Hebrews 13:15 ɛnti momma yɛmfa ne so ɛmɔ wo Nyankopɔn ayɛyi afɔdeɛ daa ɛne anofafa ɛbɔ no abɔdin no ɛyɛ wo Nyankopɔn ne yɛbɛto dwom ayi no ayɛ ɛnyɛ wo te ne Petro ɛnyɛ wo te ne Maria ma mo bomfu ɛnto nhyɛ obi aso twere konko ne sɛ momma yɛnto dwom ayɛnyi wo Nyankopɔn ayɛ momma bringina yɛmmɔ afɔdeɛ brɔfo kasɛm ne ka sɛ yɛnti momma yɛmfa ne so ɛmmɔ Nyankopɔn ayɛyi afɔdeɛ daa ɛne anofafa a ɛbɔ no abɔdin no ɛno nti yɛbɛto dwom ama no yɛbɛto ayɛyi adwuma ama ne din yɛbɛhyɛ wo Nyankopɔn animuonyam ɛna ɛka no wɔ David ne nnwom nwoma no mu nnwom etia de ɔkron mmienu nkyɛmu baako ɛyɛ sɛ wɔda Awurade ase ɛyɛ sɛ wɔda Awurade ase na wɔto dwom ma wo din ɔsorosoro ni sɛ sankuhandu ne bɛnta so sankuo ho adwempa dwom mu wɔn David ato dwom ɔde sankuo to dwom munim sɛ yɛhyia mu ne yɛto dwom munim de adwom to betumi ayɛ yankenkanfo David nnwom nwoma koroya mu nnwom etia de asa mmienu ankyemu nson wɔna mehu ntabea wɔbɛbɔ me ho ban na me ho ahwan me na wɔde nkwagye nnwom atwa me ho ahyia yɛwɔ nnwom binom hɔ no ma yɛ nkwagye adwom yɛwɔ ɔgye bi wɔ hɔ no ma wo Nyankopɔn agye ne nko abra wɔn ato dwom te sɛ deɛ David na ɔka no ahomane bi kɔwura Saul mu na bra ahomane ne kɔwura Saul mu no David to dwom na nnwom no de awerɛkyekyerɛ ne ahotɔba bɔntie wɔ Samuel nwoma edi kan eti du nsia nkyemu aduonu mmiɛnsa 1 Samuel 16:23 na ba sɛ honhomfin no firi Nyankopɔn nkyɛn ba Saul so a na David afa sankuo na ɔde ne nsa abɔ na Saul ho adwo no
na ne ho atɔ no na ahomone no afiri ne sukɔ anuanom mu hunu ye ɛno nti sɛ yɛhyia mu a yɛtɔ dwom a ahomone kura bi dwane yɛntwɛ no twerɛ kronkron baabi asɛ sɛ yɛhyia mu te sɛ ne wɔama nkyɛkye nsɔre ne yɛ no ɔmo sɔre ɔmo so mutumi tutu ahomone sɛ yɛ pie ɛwɔ yɛ sɛdimo saa na yɛ wɔ mo ti o biribi saa ne twerɛ kronkron no mu magic bi ni hɔ twerɛ kronkron wɔto a yɛyie dwom wɔto dwom yi wɔ Nyankopɔn ayɛ dwom a yɛto yi wɔ Nyankopɔn na yɛ no nko antumi pamo ahomone me ankasa mu madi ho adasɛ magana pampanga meka ma me abrewa bi ahomone ewura ne mu eti wɔn mo frɛ na ho adene mmarima num kura ntumi nso ne mu emfa ne nto fam na ɔyɛ abrewa wo na so de ba yɛ ne sɛ na busuafoɔ ne frɛ yɛn ka kyerɛ me sɛ mo srɛ mo mɛboa yɛn yɛyɛ maame Catherine yi ahomone ewura ne mu n'anim nyinaa dane ɔyɛ tum ɔkasa te sɛ barima yɛkɔɔyɛ no deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛto wɔyɛ yie dwom yɛbɔ mpaeɛ ma ne ho adwodwoɔyɛ akyire kora bɛka asafo nuaba Karen nie adwom ne yɛtooyɛ ahomone firi ne mu kɔɔyɛ ɛfiri sɛ wɔkasa a bɛfiri sɛ ɔyɛ barima sɛ mu nim sɛ ahomone wobɛhunu sɛ ahomone wɔ ne mu nti adwom kɛkɛ ne yɛtoo dwom na ahomone ne kɔɔyɛ saa ara nso na esi wɔ baabi nso yɛkɔɔ baabi sɛdeɛ bɛa yɛbɛnya hyiadan anaasɛ bɛhyia mu ayɛ asɔre na yɛde ma yɛ na boɔfo so ɛfiri sɛ obi ampɛ sɛ ɔbɛgye bɛfiri sɛ nsamanfoɔ ɛwɔ hɔ ɔmo sɛ nsamanfoɔ wɔ hɔ nti obi sɛ me sɛ tibadale mo bɛgye me sɛ ne yɛbɛgye na musuro saman yɛbɛgye nti yɛkɔɔ beayɛ hɔnom na ɔmo kɔsiesie dan no mu yɛtɔɔ dwom yɛyɛ asɔre wɔ hɔ nsaman bi ama fie hɔ bio ɛfiri sɛ nsamanfoɔ anaa ahomone te sɛ woyi wɔ Nyankopɔn ayɛ a wɔn dwane na enyom nwoma ni mu no ɛsɛ wode nkwagye adwom abɔ me ho nsraba na hyia ɛba adwom to mu mpo Nyankopɔn ne dɔdɛɛdi ɛbra no wɔto adwuma yi wɔ Nyankopɔn ayɛ no ahomone ne kɔ ɛbra David to dwom nti yɛnhyɛ mu no ɛyade a wohia sɛ yɛbɛka adwom to no ho ahomone biara ɛwɔ mu ne bɛkɔ Momma yɛ bomfu anuanom mɛkyerɛ mo ne awɔ twerɛ kronkron ne kasa nkyerɛ ase nyinaa mu ebo Catholic asɔfoɔ Bible mu kura bi wɔ mu nanso wɔn nkyerɛkyerɛ ɛwɛ sɛ wɔn bɛsɛ mmerɛ bebree na wɔn atumi adi ho adanse ɛfɛ sɛ yɛkyerɛ mo sɛ dwom toɔ yɛ ade a wohia abɔfoɔ kora to dwom mpenifoɔ aduonu na ɛwɔ soro no to dwom ɛne atiasefoɔ baanan no to dwom cherubim seraphim abɔfoɔ ahodoɔ ɛne wɔ soro abɔfoɔ bebree no ɛto dwom ade ntina wɔn ɛto dwom ɛwɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn na yɛato ayɛyie dwom ama wɔ soro ni ɛyɛ no korɛ Mokai Frank Sinatra dwomtoni no ɛbra no wɔ baabewuo no wɔn ahyia mu na wɔn to dwom maa no na wɔn a wɔto dwom no nyinaa yɛ adwomtofoɔ Frank Sinatra ka sɛ n'ani gye yɛ ɛfiri sɛ ɔno yɛ dwomtoni yɛto dwom maa no nti n'ani gye ɛyɛ no korɛ ɔbaa yɛto dwom ama no n'ani gye na sɛ ɔpɛ barima no wɔtɔ dwom no a na wɔn nso wɔmpɛ no a ɛne wɔmfii no mpo wɔmpɛ barima no na sɛ ɔbɛtɔ dwom ma wa ɛnyɛ ne die ma ho ɛsɛ medɔfo bue mpoma no mu na hwɛ me na w'ani kɛkɛ wode hwɛ me no I'm a nwanwa say na wodi onkuto na mebɔ mpa ya kyerɛ wo
makoma yɛ bɔ perepere na yɛ wuntia eronti sanka me wonwum ne bia adwom no abɔfoɔ ne to yɛ bra na yɛ bɔ wiase na nka me obi wɔ hɔ a anka masua to ɛwɔsɛ bra na wonyankopɔn bɔ wiase na abɔfoɔ to dwom nti enwom a mani gye ho etete nwom na sɛ enwom abɔfoɔ ne to yɛ nka mehu na nka mahwehwɛ ato bi nanso yɛn mfie mpempem na sɛ ebi wɔ hɔ a nka mɛto me wonwom bi a yehunu no LP record mu ebi a na wonyi ni yɛn nwom a meba beto mesrɛ mo mene ne nyɛ des mo mfa ne saa nwom a meba beto no wɔtwɛ no 1887 saa dwumi wɔtwɛ kra sɛ me maame ne me papa yɛ ba bɛwo won abana me nana kanso akrasha enwom no nie menim sɛ bi a munim anaso mo bɛkae a enwom no adi bɛboro mfie ahanu Shame bose da kru be wone me yɛde yɛn dɔ no betu abom akɔ soro faako a yɛbɛtumi atena sɛ dwoodwoo na yɛnyɛ ne gye sononko baabi a nsoroma yi enyini deɛ di kan a ne hwere ne yɛ sononko na ɛto a yɛyi adwom na bra bɛka nsɛm da gu masum na yɛmienu nyinaa mbɔ mu nto dwom nkase yɛ dwom yɛn dɔ ɛyɛ nwanwa oh hyɛmebɔ oh hyɛmebɔ mo hunana saa dwom na di bɛyɛ 200 years so minim dwom foforo bi nso a wɔtwɛ no 1902 ɛbɛna me yɛ be mu aketewa no na me ne gye dwom to ho na so na me ne nyɛ de na so minim anwom bebre 1902 me maame ne yɛnya ngo no ɛfisɛ na me maame yɛ wɔ 1914 me wɔnwom bi afiri 1902 esane sɛ wo ba me nkyɛnti yɛnya wɔ dɔ sononko fa wɔnsa so me mu na menya anigye yɛ sononko na anigye mu na meto dwom ɛfisɛ waba me nkyɛn yɛwɔ saa dwumi adwom sononko me maame taato saa nwom no mpo wɔ hɔ ansa na yɛba bɛwo no wɔ mehyɛ saa dwom no yɛse na me yabe mu aketewa matwe nwom yi nyinaa gu me tirim na so na menim sɛ adwom to wɔ kora firi Onyankopɔn nkyɛn ɛbra me sua atwerɛ kronkron me hunu sɛ yɛn ne botaye nkyɛ me pa dwom to wɔ afiri Onyankopɔn nkyɛn dwom to wɔ ɛhyɛ aseɛ kora nsa na asase yɛ bɛbɔ Onyankopɔn ɛtɔ dwom abɔfoɔ nso tɔ dwom yɛkyerɛkyerɛ yɛn saa nneɛma yi na enipa ahyia so ɔbɛtɔ dwom awɔsa yɛn nso yɛtɔ dwom yi wɔ Onyankopɔn ayɛ ɛka nhyiamu ne ho bi nti sɛ yɛhyia mu a yɛbɛto a yɛyie dwom yɛbɛtɔ mpaebɔ dwom yɛn nko ampo bɔnsam bedwane nhyiamu no ɛyɛ nhyiamu bɔkɔ ɛbɛkɔ so yɛbɛto a yɛyie dwom honhom onyom ne ayɛyie dwom yɛbɛtɔ dwom wɔda so yɛ na akoma mu ama Onyankopɔn Mmara Nsɛm no sɛ yɛntɔ dwom kwa members ne bedi yɛ ne mu kana sɛ nyina yɛbɛtɔ dwom yɛyɛ Nyankopɔn Mmara Nsɛm
Momma biara wɔ dwom. Momma yɛnkenkan ne bio. 1 Corinthians 14:26. Momma yɛnkenkan. Monkan ne mɛkyɛ anuanom. Na afei yɛde ne anuanom. Sɛ mohyia mu a, momma bi wɔ dwom, obi wɔ nkyerɛkyerɛ, obi wɔ kasa bi, obi wɔ adiyi, mahunana. Awase yɛtoa yɛyɛ dwom. Abrɛ biara yɛbɛhyia mu. Awurade yɛde yi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Wɔ Nyankopɔn anigye. Na ɛyɛ adepa sɛ yɛbɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Mama no nya yɛ nisuban sɛ deɛ Catholicfoɔ yɛ no. Sɛ kwai members ne nko a na bɛto dwom. Yɛnyina bɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Yɛbɛnama yɛyɛ dwom so ai kamfo wɔ Nyankopɔn. Bɛma wɔ Nyankopɔn ani agye yɛn ho. Mu biara wɔ nkyerɛkyerɛ. Yɛn nhyia mu ne fa ɛho hia. Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ. Ɔwɔtɛ ne Paul wakasa yɛ akɔpem ɔdasuo mu. Ɛbrɛ ɔkɔka nsɛmpa no kyerɛ wɔn no. Na ɔtoa so kasa yɛ ara kɔpem ɔdasuo mu. Ɛnyɛ yɛn kɔpem dasuo mu. Ɛnkyɛ biara yɛbɛwie. Yɛde sua yi. Da so Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ deɛ. Ɛyɛ ade a wohia wɔ yɛn hyia mu ne mu afei. Ɛde yie. Nyankopɔn tenene ade yie. Nyankopɔn ahu ntasoma bɛbue so akyerɛ abɛbuo ɛwɔ twerɛ kronkron mu biara wɔ dwom. Ɛfiri sɛ yɛn na wɔ Korinto ɛyɛ kura na ɛbɛn ɛpo no. Ɛyɛ mpoano man te sɛ Manila anaasɛ Temahabo. Mene brother Daniel. Yɛtumi akɔ Korinto wɔ Greece. Korinto ɛyɛ kura wɔ mpoano. Akristofoɔ wɔ hyia mu hɔ no yɛ Greekfoɔ, Yudafoɔ. Na wɔn ka kasa ahodoɔ bebree so. Ntɛbrɛ Korintofoɔ no hyia mu no. Asomafoɔ Paul ka kyerɛ wɔn sɛ, wɔn bi wɔ dwom. Sɛ dwom bi wɔ hɔ no mu a, ehia sɛ obi kyerɛ nnwom n'ase. Kasa no, awɔsɛ yɛkyerɛ kasa no ase ɛfiri sɛ wɔfirifiri aman ahodoɔ so. Nti wɔsɛ ma kasa ahodoɔ ho kwan mu ntie. 1 Corinthians 14:27. Sɛ wɔbi kasa bi a, ma no nyɛ nipa baanu atara soɔ no baasa na wɔnka no maako na nipa baako nkyerɛ aseɛ. Na sɛ asekyerɛni ni hɔ a wɔmmua n'ano asafo no mu na wɔnkasa nkyerɛ ne ho ne wɔ Nyankopɔn. Ɛnti sɛ wɔbi ka kasa bi a ɛwɔ nhyɛmu no ase a, yɛhia kasa nkyerɛ aseɛ ni. Ɛno nti asafo yi mu no yɛn so yɛde kasa ahodoɔ edi dwuma. Ɛfiri sɛ mɛkasa wɔ ha yi a, ɛnyɛ obi biara na bɛte mase. Yɛwɔ atiefoɔ wɔyɛ Germanfoɔ, bi yɛ Japanesefoɔ. Atiefoɔ bi yɛ Portuguese, bi yɛ Spanishfoɔ. Ɛyɛ sɛ ne metumi ka Portuguese kakra, ɛna Spanish kasa kakra. Ɛna sɛ Buhano kasa kakra, ɛna Kapampangan kasa kakra, Tagalog kakra, Ilocano kakra. Metumi kasa yi. Na so mfato ho sɛ kasa ne yɛ Pangasinanse ya. Te sɛ German kasa no ɛdene. Kasa ɛdene. Na nka mpɛsɛ China kasa mekosua China kasa abosome nsia. Ma nsua hwe. Ade metumi sua ɛyɛ je ne sais le coin là. That's what I Anɔpa ne ade mesua yɛ. Asɛm baako po. Happy birthday to you. The years of boss bi. Mekosua yɛ for sɛ ɛyɛ dwumu 20 a. Do you know that? Muni musa anyu no ana. We enye happy birthday to me.
When their birth, so what would you want now? Obi di na woda kra yato dwom won. O say yedi afofi da bia. Wona wodi wona fofi da yato dwom won. Eda wo ma no je nya ne fa hudi yato dwom sa da no mpo. Anoma wanya ne fa hudi na so yeso wo Nyankopon na wo so yenso yi wo Nyankopon aye. Wo be kasa me ne nya de wo ne nya de ye de ma wo Nyankopon. Wo de yan kasa wi yesi na wona wo ne tan ananya de. Woto nyumu yi Nyankopon aye be de omu wani utia oma yemfa hye yetirimu woto ayeyi adwum kakakra na abọ na ahomane edwane na wobetumi ayi wo Nyankopon aye ade bi o na ka ye nhyiemu ne ho nhyiemu no won kyerɛkyerɛ wadi yi sɛ ye hyiemu aye won kyerɛkyerɛ ye wokasa bi ye won kyerɛseɛ aronte no yanom abra American Tagalog kasai mentimi kyerɛseɛ ko Japanese kasa mutie wo Japanese kasa kyerɛseɛfo ayamra nsɛm emfato ho yewe binom wo ho no mo a won ente ase wobɛka kasa bi kyerɛsɛ kasa afoforo bi ayeso no nkufiri ukrom kasa enti pampanga ne kasa mu na abra na meka nsɛmpa no wo ho no beka nsɛmpa no ka pampanga ne kasa mu eka ka pampanga ne kasa nti wonyam emamesua ka pampanga ne kasa me Spanish fo kasa mesua Spanish kasa kakra me Portuguese fo kasa mesua Portuguese kasa kakra taso yewo Chinese kasa nkyerɛseɛ fo ma ye nuanom China fo sese yewo Portuguese kasa nkyerɛseɛ fo yewo Japanese na Spanish kasa nkyerɛseɛ fo on tene policy asa wona wahye moni firi nkura hodo sese Korinto yenya kasa ana kasa nkyerɛseɛ ni mama yenka we brofo kasa mu na afi ye de anuanom sɛ mu hye mu a momo bi wo dwom obi wo enkyerɛkyerɛ obi wo kasa bi obi wo ade yi ana so obi wo nkyerɛseɛ mama ne nyina anya de ma nkoso ewadi yi ye wo kasa bi wo ho ye wo kasa nkyerɛseɛ ni obɛkyerɛ kasa no ase wasempa kani no wadi yi obɛkyerɛ anuanom abebuo no ahuntasɛm a wɔtwerɛ kronkron no mu yɛn esi wɔ nhyiemu no ase yɛn ne nkyerɛkyerɛ wɔ asafo ni mu ɛno nti na yɛhyie mu nti da bɛn ne yɛbɛhyie mu Tete Akristofoɔ no na wɔtaa ahyie mu na wɔtwe mu da adi kan SDFoɔ se wokɔ asɔre kwasie da wɔbɛdi antikristo akyi ɛyɛ na da enni twere kronkron mu mahuno yɛmɛka yɛntu nhye obi aso yɛyɛ diye Kristo nkyerɛkyerɛ mu adiye ne yɛde kyerɛ mu yɛkyerɛ mu ne wɔtwere kronkron mu ɛne de nsɔre ahodo ɛkyerɛkyerɛ SDFoɔ se SDFoɔ ka no wɔn ngoma mu sɛ yɛne de SDFoɔ no ka wɔn ngoma mu SDFoɔ gidie kratafa toso wɔ ha adesua nson na yɛde sansɛm yi abeto wiase nyina anim wɔn na wɔn po Onyankopɔn da yɛde som no ɛbra wɔbɔ onipa no twere konkon homeda na wɔn mu ayi sɛ wɔn bɛsom no wɔn de ani die ama no kwasie da no yɛnyɛ ɔda Onyankopɔn ayi na wɔde ani die ma wɔn na wɔsom kwasie da no nyinaa ɛgye aboa no ahyɛnsodeɛ SD asɔre no a wɔn di kanfo ɛyɛ LNG white saa wɔ baayi saa maame wi ɔso wokɔ asɔre kwasie da na sɛ nyɛ memene da ɔsɛ wagye antichrist anaasɛ aboa no ahyɛnsodeɛ sɛ deɛ wɔɔsie antichrist ahyɛnsodeɛ Tete Akristofoɔ no wɔn mo som wɔ Nyankopɔn kwasie da wɔn mo hyia mu kwasie da Tete Akristofoɔ no hyia mu kwasie Roma yɛnkan ne bio Acts 20 verse 7 na ena wɔtwe mo da di kan no a yɛhyia sɛ yɛrebubu paa no mahunu wɔn mo hyia mu na wɔtwe mo da di kan yɛmemene da
memene da ɛyɛ da ɛtɔ na wɔtwe mu da edi kan yɛ kwasie da wɔn mu hyia mu kwasie da mpo wɔn ntobowa nyina wɔgye no kwasie da na anuanom yi ntobowa no wɔn boaboa no ɛde kɔka Nyankopɔn asɛm wɔn yɛ ne nyinaa kwasie da ɛno sɛ na wɔtwe mu da edi kan 1 Corinthians 16:1-2 afei ɛfa ɛtoa wɔdekɔma ahoteefoɔ no ho deɛ sɛdeɛ mɛhyehyɛ no Galatia asafo mu no mo nso monyɛ saa ara da na wɔtwe mu da edi kan mu biara mfa deɛ ɛbɛsi ne yie ama no anya no nsi mama ansa na wɔyitoɔ no nti ntobɔ ne yiri na wɔtwe mu da edi kan ɛsɛ sɛ wɔn mo hyɛ mu kwasie da nti ntobɔ ne yɛbɛyi no kwasie da na so aziefoɔ sɛ memene da na sɛ ntobɔ ne yɛ memene da wobɛyɛ dɛ no watumi aboa no ɛyɛ kwasie da yɛsɛ sɛ yɛnhyi ɔmo so hyia mu kwasie da wɔsom antichrist ɔgye antichrist ahyɛ so dɛ mo boa sanka mamfiri Philippian man mu a na mefiri sɛ aziefoɔ ka nokore ɔmo gyina ɔmo nkyerɛkyerɛ so na mebɛduru Brazil man mu no ɛna mehunu sɛ hayi no ɔmo ba asɔre kwasie da fa kyerɛ me nua wɔn mo hyia dan no nie Pastor Decadas ɔmo si SDA for asafo mmara wɔn mo de hyia mu wɔn mo hyia dan wɔ Pastor Decadas Brazil hayi nie yɛn so ka wɔn mmara mo hyia mu wɔ ho wɔn sɛ mmara foforo a yɛhyia mu memene da anwumere no nkron anɔpa no nkron mmabunu no hyia mu ɛyɛ anwumere no onum kwasie da anwumere no nson ne mpa mu ɔmo daada Filipiafoɔ keka sɛ wɔsom kwasie da wɔbɛgye Antikristo no ahyɛ nsodeɛ saa aziefoɔ yi wɔn asie wɔ n'ahonim ɛha nso wɔn daada nipa Filipia man mu no wɔn si nkurɔfoɔ kwan sɛ ma wɔn mo nsom kwasie da sɛ wɔn ma wɔn asafo ma no som kwasie da te na da so de wɔ baabi a nyanum yɛni de mepɛ sɛ meka twerɛ kronkron ne mu wɔ no Tete Akristofoɔ no hyia mu te sɛ wɔsomafoɔ Paul wɔka nsɛmpa na akɔpem wɔ dasuom na wɔtwe mu da edi kan yɛ memene da no ayɛ kwasie da no wɔn hyia mu asuafoɔ na bra Akristofoɔ kɔ soro no akyire no wɔn nso hyia mu kwasie da bɛma yɛn kenkan John 20:19 da na wɔtwe mu da edi kan no na anwumere John 20:19 ɛna da edi na wɔtwe mu da na wɔtwe mu kan ara eduru anwumere na Yudafoɔ no hu nti wɔtoto apono mu faako a asuafoɔ no hyia hɔ no Yesu ba begina wɔn mfimfini na wɔse wɔn sɛ asomdwie nkamo na wɔtwe mu da edi kan Kristo ba begina wɔn mfimfini ka sɛ asomdwie nkamo Kristo anka sɛ adɛn na mohyia mu kwasie da mobɛdane Antichrist yo dabe ɔse asomdwie nkamo enti momɔ hwan na yɛ SDA ni ɛwɔ ha yɛnyɛ atamfo nom mogye Kristo di me nso megye Kristo di enti ɛwɔ sɛ yɛ baako enti saa aziefoɔ nkyerɛkyerɛ na ɛsɛ ɛma yɛ nsom kwasie da gyemem ne da nkwanda bi da biara obetumi asom wɔ Nyankopɔn da biara betumi ahyia mu ɛnyɛ akyiwade wɔ Nyankopɔn betumi ahyia mu da biara mama yɛn kenka na somafoɔ nwuma ti mienu nkyɛmu aduanan nsia Acts 2:46 na da wɔde yakomakro hyia mu wɔ asɔre fie na bubu paano afie mu de yɛho sanne yakomakro ndi wɔ n'aduane
na woyi wonyankopon na ye na wo anim wonyam ɔma no nyina anim na Awurade de wɔn a wɔregye wɔn nkwa ka asafo no ho daa muhuni ye Tete Akristofoɔ no wɔnom ade akomakoro ahyɛmu wɔ asɔre fie da biara na wɔnom hyɛm yɛkasa da biara kyerɛ sɛn dwoda bena da wuku da yɛwɔ da fie da memne da kwasie da nyɛ saa na te ana nti deɛ LNG White deɛ wɔte SD asɔre ne ka no ɛyɛ ɔtorofoɔ ɔsɛ sɛ wosom kwasie da wo gye Antikristo ahyɛnsodeɛ anaasɛ aboa no ahyɛnsodeɛ yɛn yɛatoro nkyerɛkyerɛ hwan na bɛsɔre atia yɛn wɔ mo ankasa mo nwoma mu twerɛ kronkron mu Tete Akristofoɔ no hyia mu da biara yɛkasa da biara na nyinaa ka ho bi wotumi nye kwasie da mfiri mu Tete Akristofoɔ no hyia mu kwasie da na ɔsomafoɔ Paul nom ɛwɔ Yerusalem no wɔn hyia mu kwasie da yɛwɔ tebea bebree no na wɔtwerɛ kronkron mu a wɔn hyia mu kwasie da empo da na hia sɛ wɔn hyia mu a wɔn hyia mu nti yɛmmere yi mu yɛwɔ nhyia mu yɛwɔ da nhyia mu yɛbɛtumi ahyia mu da biara sɛdeɛ twerɛ kronkron sɛ da biara yɛbɛtumi ahyia mu da so gyina mo bi a yɛ no so te sɛ Middle East wokɔ Saudi Arabia ɛhɔ deɛ kwasie da kora yɛde yɛ adwuma ɔhɔ memene da wɔn yɛ adwuma nti ɛda a wɔn mfa nyɛ adwuma yɛ fie da etie nuanom a wɔ hɔ yɛ asɔre fie da wɔn hyia mu fie da yɛ nuanom a wɔ mmeammea wodoɔ hyia mu da ne dɔnko bi a yɛma ho kwan nanso mmara nsɛm no sɛ yɛbɛhyia mu yɛbɛtumi ayɛ na anɔpa anaasɛ awia te sɛ deɛ wɔte ne Yohane ɛka yɛ no asomafoɔ no hyia mu kwasie da Paul ne anuanom hyia mu na wɔtwene mu da adi kan na bɔne biara ni mu sɛ yɛbɛhyia mu anadwo da sum akosua Nyankopɔn nsɛm na yɛto a yɛyi adwom ama wɔ Nyankopɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ anuanom bɛtumi ahunu wɔn ho na adeɛ ɛho hia ɛwɔ mu no sɛ sɛ yɛhyia mu a deɛ ɛbɛyɛ nie Momma yɛnkae saa ne mmɛfo sɛ yɛnom yɛ nneɛma ɛho hia ma yɛn nyinaa brɛ so sam nwoma ɛtɔ so mmienu eti nson twemu dunan na sɛ memma no bɔ medi wɔn so wɔn bɛbrɛ wɔn ho ase na wabɔ mpaeɛ na wahwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a mɛnso mɛfiri wɔ soro mɛtie na mede wɔn bɔne akyɛ na masa wɔn asase no yadeɛ yɛn ɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ wɔ Nyankopɔn a wɔnni atorɔ bɔhyɛ wasɛ memma no bɔ medi wɔn so wɔn brɛ wɔn ho ase ɛno nti ɛyɛ Nyankopɔn asafo na sɛ memma no bɔ medi wɔn so wɔn brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a ɛnea me nso mɛfiri wɔ soro mɛtie na mede wɔn bɔne makyɛ na masa wɔn asase no yadeɛ ɛnuanom ahunu mfasoɔ a ɛwɔ yɛn nhyiamu no mu anaa nhyiamu no mu no wɔ Nyankopɔn de yɛn mfomsoɔ kyɛ bra yɛbɔ mpaeɛ wɔ Nyankopɔn sa yɛn yadeɛ wɔ Nyankopɔn sɛ mɛsa wɔn asase no yadeɛ na sɛ mfato ho wɔ afuo ana wɔ dwa bi di a sɛne yɛtie bi a wɔ Nyankopɔn sɛ mɛsa wɔn yadeɛ na sɛ wɔ Nyankopɔn bɛsa wɔ asase yadeɛ a wɔn na wɔnsa wɔ yadeɛ na sɛ asase no wɔ Nyankopɔn bɛsa asase no yadeɛ a wɔn na wɔ Nyankopɔn ne nsa wɔ yadeɛ mahunu adanseɛ bebree anuanom a wɔn bɔ wɔn ho mmɔden ba asɔre Nyankopɔn asesa wɔn yadewa na anuanom a da wɔn bɔ mo ho mmɔden ba asɔre no wɔn bɛtie wɔ Nyankopɔn asɛm yi wɔ Nyankopɔn ayɛ na
Yesu ka yɛasɛdeɛ wo sɛ Akristofoɔ na saa abere no yɛbɛhwehwɛ yɛn ho yɛn ho no makyira kwan yɛbɛhwɛ yɛn nuanom yɛbɛhwɛ sɛdeɛ wɔn ho seteɛ yɛbɛkyea wɔn na yɛbisa wɔn sɛdeɛ wɔn apɔmuteɛ Twerɛ Kronkron no sɛ momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho Momma yɛkenkan 1 Peter 5:14 momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho na asomdwie nka mo nyinaa momfa mfiano kronkron momfa wɔdɔ mfiano nkyeakyea mo ho asomdwie nka mo a mowɔ Kristo mu nyinaa nti ne yɛwɔ deaconess na hwɛsofoɔ mmarima ne hwɛsofoɔ ma ɛfa to ho bɛka asafo ne ho a ebi ana mo nim sɛ obi wɔ ha so wɔ amane a yɛwɔ hwɛsofoɔ mmarima ne hwɛsofoɔ ma wɔ mo hyia dan mu bonkɔ wɔn mo nkyɛn mo ne wɔn mo nkasa na sɛ obi hia mmoa a yɛbɛhwehwɛ yɛn ho nom akyira kwan Momma yɛhwehwɛ yɛn ho nom akyira kwan sɛ amanneɛ bi wɔ hɔ a sɛ obi hia mmoa a mpo yɛwɔ wɔn a wɔaho yɛn hia mu a momma yɛmmoa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Onyankopɔn nkyerɛkyerɛ bɛba mu mɛsen abɔ so bio yɛn ne botaeɛ nti a yɛahyia mu momma yɛnsan kan no bio brother Daniel Hebrews 10:24-25 na momma yɛhwehwɛ yɛn ho twetwe yɛn ho nkɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu na momma yɛnyaa yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ binom yɛ no na mmom momma tutu yɛn ho fo bra dodo a mohu no sɛ da no rebɛn yɛnhyia mu ase ba ɛyɛ mmara nsɛm a wohia ma botaeɛ mmienu yɛbɛhwehwɛ yɛn ho no makyira kwan da yɛbɛyɛ asɔre ha yɛmmɔko wɔ ha o yɛbɛhwehwɛ sɛdeɛ mu biara ho seteɛ bɛtutu yɛn ho fo yɛnhyia mu ase ba ɛyɛ Kristo nkyerɛkyerɛ mu baako a wohia yie paa nti ha yi no yɛntoto asɔre ba mu eduru bra bɛyɛ asɔre abɔ mmɔden na bra bɛhwehwɛ yɛn ho no makyira kwan yɛtwetwe yɛn ho no akɔ wɔ dɔm si yɛhyia mu a na yɛhunu yɛn ho a saa bra no ebetumi ayɛ yɛn ho no mpapa mani da soɔ na sɛ mo ate saa nkyerɛkyerɛ ase ade a mesrɛ mo ne sɛ nuanom mesrɛ mo ada montie Nyankopɔn nsɛm no nyinaa nwie mobɛte Kristo nkyerɛkyerɛ no ase ɛma mo bu mfume na sɛ mo mpɛ sɛ mobɛgye nkyerɛkyerɛ no kora ɛyɛ mogye nso a yɛda wɔ Nyankopɔn ase de hia ne sɛ mobɛtie sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ biara naadaa mo na moatumi anya adwene bi afa ne yɛ mɛkasa fa ho no ho pɛ sɛ mohunu sɛ nyɛ naadaa mɛkan afiri Twerɛ Kronkron mu akyerɛ mo mɛtenetene mfomsoɔ mɛkenkan adanseɛ nso na mo ankasa mobɛte no mapii afa ho sɛsia deɛ yɛde yɛn hyia mu yi bɛba na wieɛ brother Daniel ane na Yerɛtoa nso afrɛ mo aba da ɛtɔ so du a yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm ase ɛyɛ wɔkyena na yɛn bɛyɛ fie da anɔpa du baako Ghana man mo mmerɛ na mɛsrɛ mo ada mo mɛka yɛn ho na yɛntoa so nya yɛn hwehwɛ mu na yɛnsese Kristo nkyerɛkyerɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu na anwummere nɔnkron ne fa yɛde yɛn wiase nyinaa awiadɔ nko ne fa de wiase nyinaa mpa yɛbɔ bɛhyehyɛ so mfa wɔn wɔ som a wɔwɔ mu wɔ bɔmmɛka yɛn ho ne yɛmmɔ mpa yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn anim adom ɛmfa amane a ɛnɛ wiase nyinaa fa mu wɔ ho ebi yɛda wɔ Nyankopɔn ase yɛda mo nso ase sɛ mo abɛka yɛn ho ama yɛtumi atie yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm a yɛgyidie na ansa na yɛbɛpɔn yɛn hyia mu yi no mesrɛ mo ada Momma yɛn nyinaa yɛmmom ne yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Manalangin po tayo. Kapatid, Panginoon naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat. Almighty. Sa pangalan pong muli ng aming In the name of our Lord Jesus Christ. Father, thank you for another session of our study. Was able to get by so that in our hearts and in our minds, your righteousness did shine.
Thank you, Father, for you are not allowing us to be misled once again from false faith and iniquitous ways in the past years of our lives. We were blessed to find your significant mercy. Thank you for having compassion upon us all. We felt in our hearts how you have led us. For us to know you, please always forgive us of our shortcomings. Lord, please help us for us to be able to keep your words in our hearts, to walk on them all the days that are left to us in this life. Please be with each one following your teachings and this study. Those who are searching, may they learn the importance of submitting ourselves to you, that should we exist not only to eat and drink, to do everything that our hearts desire, but instead we have an important duty before you to fulfill the reason why you have created us. Please be with them, Father, until they be able to complete our study, and at the end, help them to decide in accordance with your will. May we all be together in the rightful manner of serving you. Please bless our brethren who are helping in this ministry. Everyone who is giving their efforts for your ministry. Father, please reward them all. In you we entrust our lives and our strength and our faith. We thank you exceedingly in the name of our Savior, Jesus Christ. Amen. The eternal love of our Father God in the heavens, the saving grace, and the healing of our Lord Jesus Christ, and the guidance of the Holy Spirit, always reign in our hearts forever and ever. Amen.